Ashafoni adofo ma minchia mo ensanso ema mo akwa ba mjiri se obade nada roma bibia ehihye ye ede ema ene story aba be come nsano ena me ne oba be pinsen mo ne ye ba be hia ade ne be hia ade afa hunhun nsem ye nam hoi ye ya abofo na so obi eni me ne story e be ma ye hunya ma bia hinta ye wo se ye de ye hu eno ti ye nsem na me be so be come huni akọ ya ha ko dinchi me ha ko do asem yi mu su ko ye nko ne nkonkotie embra sisia o me mo akwa ba ya eja menim se Nyankopon adom ho ye o twejan pa adom se wo de odi Gabriel de wo ye bofo ansa sa be pe bofo Gabriel ye ti ni nyene ene fa ewura mu na yensu bibi emfa abofo ho ayo me da sina kwanya de ma me ye do Nyankopon asese ne nso odi ye abaha yes rezo mi ya no nenka ya no kanya sakasa na ya hwefo ne etiefo nso mfa mu aba wo fa se na ye ka no abofo se me ya se bi ya se ma ehu pa na mso ama ye wi aso wi no adane nkrofo bi o mo pese nipa ye nkoa ne nipa ntimi mpija wo mo ho no mo me ya kase enye ne so mo ye no o mo na me somo so ne atworo so efra ye ni fa sa de wi aye ba be kire mfa no abofo se no okay oka akan kasa bofo a jese bofo bi a obo ade akan kasa because obi e bofo a jese bi a obo ade hende akan kasa ne kasa bi a emudu a etimi kire kasa bebre no ase so jese bo so bi bo ade nti bofo ne pa anase bin bi a obo bibi enu e kire o masan ye asomafo okay o me ya bambofo sometimes so mo ya say for no ma say for do mo say ye ni hu no so mo say ade ti se fa ne say ye wo Ghana ha na ye wo sojafo ni gina wo ti se abofo na say angels ya ye ka ho asemu na e bi o man foforo e person beto hye so e bi kum ye na ye sojafo no e kokko to hye o musu no kum o ma ye sojafo no ma ye papa na so ma ye bone o ma ye papa sana asem na ti so mo anhwe am mo ameto ahye so ankuye sana asem na ti abofo sem no aye ka no sana ti in the highest sense the creator na wo boy universe ni nyina no is an angel why abofo said that me no start program na ye kingdoms am draw lines bi say ni na common line bi enemu e che say the creator ni su e wo sa de ni nyina muti me no nyina ye ti hei the creator ni su e wo ye nyina ye muti ye ti hei wo ye bofo me ye bofo me nyu ye bofo obi a woti yin bia no ye bofo na de ama yen ahwe ase na me ka no e ye hawa ye de som eni mo nwoma a kire abofo sem no okay eti ama ye mododo no anu enye abofo sem ni dodo na kora no ka bofo pe no refer do sebka fa do akura abosonso se ni na wo som bosom it is friendly pa bebre ani yawo products bi o hwa anase state bi o hwa okra bia fam kokosia wie ya odane bofo yes an angel is a product of knowledge. 1 knowledge, okay. 2 understanding, okay. 3 wisdom and intelligence. Obia will pass it through sadie we no onyini bedane bofo okay of ambajo entiase ni ai matiase pa eti wo hunu ise ya eno na ma wa bra bo no eye perfect wo bo bra no na wo bo ni yie a ehia kura so be baba be kanya me se ma kire se egokum nipa ekobokro no ekobodwama ekoyesi wa nkasa be hu yes because person rich that what that state when money ena osoma kanifo anase mpanifo ni bi ba be kire ya enne eni yesum no emu eno na ma ye nyina no ye bre ende etene no kwasum a nipa ahwiase de entia nipa ahwiase se bofu sunu atini mu ase peja no no ye kese ni ye fra nani de efre ho anokre e de sana asem na ne be kotu hu quotations bebre eno ofa ebio ya asase we so oba so wa ba prison aha yes okra bia obeba ha bia no wo ye bofo na so ye honhom oba bi dida ena bibi na asi ya force do abe hyenko ayemu ewa ha ete wo ye fo na wo bo na wontimi nsai honhom tumi bie ni asase so na wo firu ma ye hu obetimi asai kra
Yeah. And I say home. Anything it me come honam. But the cran as a home dear, untimi kunuti a band sano. Dear were ye one on us our cran intimate send money ye. Ye don't baha pay a prisoner or the crofobia count one. Was this uncle for the Mrambe Bow? Woman ye from angels. Okay. If you cry friend guardian angels, the angels you mu ahura bibri. But generally you mu. Okay. There were celestial angels and there were spiritual angels. Of a pageant, I say, there were spiritual angels and there were celestial angels. Okay. Ninety depending on more thought the quality of their thought and their what intentions. Or my goodness, I say angels are born into knowledge, understanding, wisdom, and intelligence. It is the sono. When you to me here, and a differentiating me who's better the celestial kingdom and also better the spiritual kingdom. Yeah. It one more celestial kingdom, one more didn't chain, or more spiritual kingdom. Okay. It yeah was as serious will be our one idea. It won't would any kuta one. And I be who Juma over to me. Ayo. Okay. It is your kind. Matthew chapter 18, verse 10. Yesu kan ho asem ho. Matthew chapter 18 verse 10. Verse 10. Jesus kan ho asem a ebi mo kan no guardian angels nti ye wo enkrofo ye do mo kan ho ma wo ba. Sa enkoa ya sase usu se be boa wo. Na obetima nyini. Okay. When nyina ye kese abefa da original position no afiri mu aba be hwe ase no. Enso ene sa kyerɛkyerɛ ni nyina ni asɔre mu. The moment I be kwasɔre na be bɔbɔ fo so say king yes won kwa de wa yera wonka Kristo emma ho. Enti ama ye bibi man mu kwa de ya hwe ase. Som na masabe kafra ya adwene ni nimdie ni hunum ni tiase om na tofom. Eno ti de ekosku ye bibia so yentimi create hwe. Cause ye sha se me kyerɛ se bɔfo yo bia o create. It is a say nimdie ni kutawe no na abo abrofo e na omutimi create ye niam bebre no. Ti obroni a wotimi ye niam extraordinary no ye bunu se oye honhom bi. Yeah. And wa behwe ba ye haro de no de entisa. Eno kre. To kamai. Matthew chapter 18 verse number 10. Yeah. Take heed that ye despise not one of these little ones. For I say unto you that in heaven their angels do always behold the face of my Father which is in heaven. Of us what? Jesus and the disciples were kind of hono. Pharisee for epese ha the disciples no se hwe. Enkrofo e kam hu mo hwe no ma ha mu bia cause osoro ho wo mo abofo ehwe nyankopon anim da. O mo hwe nyankopon anim da kire se dey. O mo reporto ade biara nipa ni fam. Sa. E kire nyankopon. Eti na me ka kwesi se bre nipa bre nyina no kire se ya bofo e ka ye ho se reporto o hawa ye namu e kire ye bofo de ye ba ha no ye hom esom ajira ye afiri ho. Eti na ro sore na wo bra na ye waduma na dia ko wuom kwa wo bra wo bofo no kan so kaka wa bre biara kire wa bre biara ka we na kasi ye hwehwe ni ye hwehwe ni ye to kwa abrochira abrofo ehwehwe abofo ho nim die papa no kre eno na aboa wo mo na omo man ekoso na oba bibimem ha ya kwasore ya kwa bompa ya ba si yinhunu ye ho ano sa se baby ase ye channel ye prayer se nefa eni emase ye ni nyinam biere ni ho a yetimi ya yinim oh ayenim me hu media metimi gina won position wo mu yie no eno na metimi ti gina na makasa osra mu pia wia na pie me kase so to na to ya se gira woni asa tie no e ko fa so o monti ase e sa nim die wi ya sa ti bofo yo bia obade a so so develop that sunu a so betimi abade Lawsonfm 96.3. It mean about the teach topic be amatu ni we are co-creators with God. Ye ni nyankopon bomu bade adentia ye ne ho akwa ye ne nseso sa ye firi ni mu eti ni ama oye no esese ye sitimi ye sa eno nti na basa ase so na obobra na unya usika usu be sidan usida you also creating something
kyerɛ sɛ baabi a ofiri baa ne yɛ kreti bibi wɔ hɔ eti bɔfo so asɛm a yɛ ka ne deɛ ɛyɛ asɛm a ehu na ɛyɛ asɛm a ɛyɛ nwanwa sɛ abɔdeɛ nyinara na so ɔkra biara waba prison ha ya asase so no waba ha no ɛsɛ ɔhwehwɛ akyiri kwan ɛno na ɛbɛboa wo na watumi apagya na watumi ayɛ bibia wo pɛsɛ wo yɛ na wadi mu nkonim sɛ bɔfoɔ ka ho a na wuhunu na kwan a ɛbɛyɛ den so onipa bi betumi asɛe wo ɛbɛyɛ den papa sɛ nipa bi betumi asɛe wo sɛ wɔtra so ɔbɛsɛe wo no ano bɔfoɔ baba bɛbo amaneɛ sɛ wuntimi nhunu no physical a obɛyi ne ho akyerɛ wo da yɛ mu ana wɔde bɛfa nipa so ɛso na yɛato saa kwan ne sɛ nimdie nyinaa ato agu wahu yɛfrɛ papa sɛ bɔne good ne yɛfrɛ bɔne sɛ papa saa ne teɛ ɛti ama yɛ nyinaa no yɛ brɛ kɔdoma nkoma na wɔde yɛ baa ha no wansisi yɛn yo wɔnim sɛ yɛahwe ase nti na yɛde yɛ baa ha ɛti wɔde saa nkurɔfoɔ ne ka yɛ ho sɛ mɛboa yɛn na ɛmɛsiesie yɛn ɛti wɔkra biara no sɛ wotumi atani every knowledge mu ebenya understanding na ebenya wisdom ni intelligence a oda ne bɔfo ufiri mu a saa honhom na ekutaw no etimi boa wabusua na wo man ti no bitimi ti gina sɛ me maami ofiri mu ne saman ayɛ saman pa anase me papa ofiri mu ne saman ayɛ saman papa ofasa na etie je wo man bia ne bɔfo okọ Bible mu a Archangel Michael no gina homa Israel man no say gina homa Christosom okay saa na Bible no etie okay a kan Daniel chapter 12 a ubehu ho o se no bofo a ogina homa wo man no be sorry eti Ghana sia so ye hwehwe ye de bofo be ni gina homa ye o gina homa ye man ni e ba santimem a ye hwehwe bofo be no gina homa santiman ni eba busua ekwo na bretuo asona bofo be no gina homa ena ye individual houses no ayetitimu no anase homes no ayetitimu no ya kriti ya busua keten abofo be na gina mu ma asana ye individuals no ti se wo me bofo be no gina homa ye ya hwehwe no a eno asa ne bedi nkunimu asase so etisade we me yehu adwuma papa okay afi bia na bofo amma me nchen kura no 10 de ebeka ye ho a last week ba ko ba ya ye be bon kumasi ya ne be bon na trase eno na me nsu to wo kurum ha tokoto kufodua esa ko to wa kraka ho yeah bebeka na fidie so no great last week ade chi Saturday Friday ye ya asore na ye de oil gu ho boni din se wa yi ni ho akere ye last week Wednesday 7:35 anopa okay ye boni didi gu atwasa na mframa nyunyu bi bofa ba bi e ho nyina atwasa na ba bi a megyina me yesare ni esuma siwo soro esuwa muna kusu ye wie na ye point na ne so ntigui e di sana cha bofo no wo mu kreti wonu mu yensenkyerene pa ja nwanwade ne atumidie sanso mu onimdie ni nyansa bofo nyene dwuma edi how spirits enko na angels enko sa aside ye wo spiritual angels and ye wo celestial angels and ye sa wo spirits wo muntimi mpagya wo ho na say migrating through the angelic state such spirits in yesuma mu wiase nne ero na mama ye brand because wo mu nimdie no through that of the angels okay what the idea to angel animu a obi akuta real angel no what the adwuma nya so the adwuma man na adwuma na ye yoboa bofo no be yusu ni nimdie ni nyansa e de ahwehwe mu sa de na wo begye free ne ho no e bebo wa na se mmoa obehwe wanim 96.3 no wo hwe na se mmoa wa onye no the different thing ahye ho ba spirit no already omono mahwe ase e na dodo na e force so mbenya da angelic state no etunya do ho ko batam ma ye free baby so transfer se wo gina sore na wo gina baby se me de me kra e ba for de ma honhom we na se me de me kra ba for de me de me kra ma me de me kra che bi atumi we wa betena wo kra num wa be ye na ko a wono be ma demands de oba demands na so timi de demands ne manoa de wo pe biara wo de be ma wo the spirits adwuma di edie
yen ten ba betua ho ka angels adwumadi ntisa edo biara obo angel din no ade demonic anasa evil to ho no wa create anasa wa make it the highest insult as any panier fa ne ho nche no. Okay. Yeni angel bia oye angel bonny anasa demonic angel by demonic spirits ewo ho pa we use general name spirits to describe it beings are yenhuom it natural anasa generally angels nyina yede spirits yede eka wo mo but se wuwura mu a ye wo difference it of asana etie wo question bia bebisa me a obetime bisa na fe ya to aso and what's up now no ya ye mu bi adwere mu na kakra fi se ye nti bi da good na ye nkire ma ye hu sania angel etie pa enti me mom de se wo kan no me de madwena afa ho a enti so obi ofie na ne wo kan opeso ote ase ye pa badaruma sisu bi o ma ye na kakra na enwure di padwe bi se uni se yes ase medical catch or media bi se yes sura bofutu omo ntaban siensia Lawson FM over ye be chirem ye adaptation features ewo ho I did describe adibia okay e pato what mase pa hwe obetima da no wasoda ye no watu okay yes e bi sa se eno na wontaban sa na wutimatu ana wa dan sura bofu sana yetie yawo angels no dodo na adwumadi o di se na meka se yawo the celestial angels na spiritual angels position ukuta no ena opia yehu niema e wo no ne di describe no eno ti na bi mo se anase bible ka se yawo angels a mo ye seraphim se so mo ntaban eye 6 ne yawo cherubim sa ye so mo ntaban eye 4 ni nyina na e kire position a wo mu gina ne wo madwumadi a wo mu edi the same fan say bia where you president esi ho no wakwa ne office but what you say who president in office wa ye wo offices bebra ehihye mu e ka ne ho pa e do di sene ye di bofu ani asema ye kan ehwa president in the wings be saying asemu eti ye di describe dia offices nyuma omu di omutumi ekuta o ma ho de ekuta enya specifically so mo was entaban debi okay enti na me kasa wo mo a wo mo pese nipa ye nkoa no mo kata nipa so no mo de o nipa so wo mo ne nipa bere wasase we so no o mo de atwore de e de afa sum every nipa be bere ni wasase we so yes it is yes angel bi want taban 6 a enkire se physical and taban 6 no ne debi e kire ni tumi ekuta no ene ni officer o operate free ni niam e ka ne ho sana semneti o ye fa se bia wa bo bra na wato cars be 10 na uwa nwan uwa nantwie obie bie nyuma bebre ye describe wa ye be ka se bia wa nantwie 1000 wunyuma ye 1000 we 1000 ye fa se bia wo 3000 wings okay e kire wutumi wonim die baby a obetimi aye ne niema e ka ho sana etie eti bofusu no se ye nsua ne yi a especially baby a esum agin hini se ni pe wo nyiro bi ne ho betimi nyini na bone so senior prophet sasem we pa de mesa peso besa etibu amaye e da foforo fi se bofo ne nkyekire no emu do papa ena ye de ne mabia hye ye trim efri amofrase ama yasem oye nye ye o da bi o sabe ese dro no ye de adokro ye hye ase efri Sunday school ene ye de abewie Sunday school akọ Friday school nyina ena still a ewe ye trim obi ade a se na odi kaka so obi atworo de a watworo no ene ye di akire sa edu abiam timi twiri pa se wo pa de aseme ko Google akọwe na no Google ye no oboa ala so okohu fire se oboa wo so so udi na chi sa in fact se no si kare de grofo no
se nyame amoa om de be nko apa obodi aye wie wo se encheche di ka en o ma etiase se yei na nyankopon boy yei pa edi tumi ne ma yei ye ne ya bofo bibiri na ye bofo ye hunu so hwe tina onyankopon bofo timi sane umu o vibrate no cre with higher frequency. The angels are of higher frequencies and vibration. So pa and ye trust him dear radio every bibini adwene and I who was a one war born some be tuntum ti madwene so ye tuntum e na de bia me obi aso ye tuntum papa nim timi here bibi ese me ko referi kokoko fu mu na ya dread abeben si utiri ho sa obon sam no yemfa no abusenya kwako share video no aba na video we story we mu nsem ama me hu se ewiase enwase ye maya ye ho kwan na obi bu ya bonfia simple ti ensombo ema ye nyonko nipa ye hu ye fa hye etim se ye hu ne se ye sombo ema twedi ampon me obo ye ye sombo e de mam nipa be bu wa bonfia na so ema eno emu abem hu ne se osombo emerade abusia ye fa we e fa nto ye tim ni yemfa akukuduro yemfa hoden ye bibia yemfa hyem ni yemfa nye na beso aba papa e de amaye ahanam de wisi like na fe share na subscribe na media me de so eni nana akosia adepa hanso emergency gana TV ye san so share da seme makrawa na madawase